Yakuya ni mani de ni chemu Asante Akyem Akutuase na ensam afiri ho ba na ano ne de obi bezia wazi bodege utumi se ensam no epantoma edwagra da se yiro ni nyina da ene se abranti kwa bitu Nananom wonse do na abranti etu Nananom wonse do na afei ti se de dasani bi awu a na eduru se yakwa doti ye de ama na ye de ne tompam abusuafo abesu atwa ne ho ahia atwa adwadwo na ne me no bakro mi jawani abranche weni de omanya ne sa o wo bi a wato Nananom wanse do ne ahye na tade kama pa de friend say hudi bi na hye no bra Facebook na behwa de ya hye no hudi eni ahye ne socks eni asa hye ne kambu ya hye ne kambu e de aka ho ena nipa bi etam no adnisi akonkon na ebo kenkenka na ebo kenkenka na ni wiase mansa pakese a yedi so nkomo ba Facebook abehu wani so ade na asem we machini machia efiri so odoma nkoma ne na ne agamente ho panyinsam da ena omode na si akonkon o Muhammad nasi akonkon suatra ena omu jojo obi basa wobi amu ena omu jojo ne sande frukura de sanke enhye ne pabwa acha so ma hye ne kambu ena ye friend say atman back na he ebi muka ne hudi ni bi na hye na acha so womode ne nam sa na asemi Nananom se dabi omontra se e ma duadu frani mesi kroti anje bode betem mane na ne bosompo ma bo potokura medi norisa de abra we ne na ma nyeye wotumi fanya boso wotumi fanya kalomo na wotumi fanya pusu enti ye nei wo manfo omo yes awa wi bi kase Nananom abomoka wo mabomoka enya agro na de enko ahomane so ho Isaac Amuako woji poncho milo ena de na ne adi nsem na chi poncho akwaba ya jo kubi wine ena Nananom abomoka fayeko kumi se uwepi mo Asante Akyem Akutuase ahanoma sabra me no kasai Nananom ete edwama omodi anobaye efa nano video a eba bontre na ti se de wodi kan dia tudwa dade na sabe kumi me no kasai manti mienu ena Nananom abomoka baako abrante na ofri mu no a mo na bomo ede moto ede leto omafo ono ne papa Nananom aboneka tobo ne papa no omafo mbra Facebook na wo mo mahwe omani so ade kontrofi akokora wasimi suma ne mani Nananom ena eja wo matwa hye a brisi kuntunkuni na ponjo mahunza papa mahunza wo bi gina emfinfi video na wo de baaye no mahunza wo bi gina emfinfi a wo de ne nsa gu na chi wo sha atade kokko ene nika tuntum wono wo ye hwan ono no ye ablante na utwa video na ebeda abontra ama asem na ayehe na Nananom echese wagu kudum ehufin na say watwa video e de akoto social media ama manfo sope eye kru no ono ene ablante na wono ne gina wono na abrante papa na abrante ne papa no omse de na waye a wono so yede ho so bobo no kumi de abrante ne papa ne subo nyina ne say Nananom edikan ebo no mte say ya childe bia ena osade udwan baako ni nyina nse mo chese o ma kwan nse ablante na mo chese papa no ene free room ho no mo ablante no maame en free room ho ntino amamle mu no anasa kan amamle no mo chese se oba ewu a esese okusie no oba no anase oba no ebusua mu sa unse akanfo yedi enade yedi wo fade ntino na se abofra no amamre mu na abofra ni free room ho sa pepe etinka wasa omukosie no ne maame kuro mu mum sa pepe ena papa ne de na ba wo no ni kuro ma besie na sa awra hosem yasie sa pepe etiano se na ablante no kwa o free kuro mu ho on free kuro mu ho o ma no aba ntino maybe am say atam no am say si over 5 years getting to 6 years sana o man for the eche no say ablante no on free kuro mu ho no mo na djuma oye odedefunu nti o ma no aba ni papa no ma besra no ne mi bi mo so oba abrante na nkasa tobo poncho ya pese ati asenti enko kakra abrante na nkasa ya undertaker wodedafunu sa pepe ena o ma for sadi o masi address no me ka se bi kura wo bonyom wo ze reggae for na mo pesa ntade we shepa nti me ka se bi o bonyom akata 1
na enkrofo na wo mo so ano no video yi unwo bia anim oba Facebook o manim ne da ho no ba ko de wadi ko jabo ni ti hwe na ba ko so wa hye ayi safo new my che yi bi wono kura ne so ano abetre so wo mo na wo mo ye sa de no wo mo so de na nananom de aye wo mo ya chese abrantia ne se dwotwa video ne de yesu watwa wodi abeto monten wagu kuro nanim ase no mo so amu no nananom se de ekumi mante na omo so amu no omanfo kire se omo nyina eye abrantia no adwumamufuo na se omo asema omo kan se dintri omo ma eye abrantia ni free adaka ni mu eretu omo kono omo kire se omo adwuma na omo ye no so obi free ma omo ebona bombo eye oye kire kakra na kumi sɛ na obusa no mrantie no omo ye sa no poncho ha no kumi tobo enti mrantie no omo ye kromafo ana sɛ omo ye ahoho no omo ba kromo aye ni nti na omo ba ye sa de no omo kyerɛ sɛ mrantie no ɛyɛ ahoho a mo so ebepie mu ɛwɔ krom hɔ no mo na adwuma mufuo na asema baako a anase sabi ya me no kasa me wo ahemfo me busa ɛyɛ ɔkyame baako ne sɛ aso saa matwe abrantie a muguso twe abrantie a ɔde video yi ɛba abɔnten mo twe na so mo abɔne ka no so ne ka hɔ no mo mepɛ me de bɛba ana mabɔ papa no so ɛka na sisia no mrantie na omo etam body no edito omo ekɔ ho ebo na bomu no ono so omo so eden na mo ye omo na asema ɔkyame ne eyima no sɛ aso saa mrantie no omo do omo ni aka ya na mo so entia omo tini sisia sɛ mrantie mensa omo afiri mu tobo mente de wo kana sɛ wo mo so abrantie no emu ebi mo afirim sa pepe omo chese mu miensa afiri mu na sabe omo ka ho de omo ni baby a omo de omo ni achana se omo ebo omo nsese ye nyane ntia se nananom se video we kura na enya na no na esi ya che kakra enti na se de se de miemu miensa afiri mu na se de nananom ka de no kore sana onanam no mo eka omo se ache ya de video na che kura na bla me bo pri eye kurum ho no na no me da no omo kwa na bo mu pusa omo eni na se the ye twom da na ono bje mpanifo no na nanom mpanifo che se obi ni ho no ma ode nani hu se sei na de ekoso na saa so mo ho na nkasa de no koso a enya de a omo bepene ama bibi saa de akoso because efunu no na se bi obi wu a efunu ye nye na jojo se nipa de se ote se na jojo ti na nanom che se nkanya se ekomo wo ho na ka de ni si ya enka enya de onbema kwan de mu mabusua na wahwe adi animu ama bibi saa de akoso no papa no ya bonika poncho ya no wase ne emfa wonsia enti Isaac amwako oji poncho no awrawo sam ekoso Asante Akyem Akutuase ehon sam enenne wode abeto dwane nti uba Facebook